Abaya ma hai. No, mama. Abaya what to say? No. Nana oh. Touch all day. Oma kunya ntra so ne fa ne frɛ ne brɛ me. Touch you. Mama touch us over. Oh me. Na omo usuri. Oh me akwaba. Na wie. Ewie de boko. Ene sei. Anu me ohana oba hima so ba ma ye be frɛ bi. Me koya asmo ba kan say. Akonya ne efrifri ha. Awo kwa bezo. Sa akonya ne be frifri ha efri wo. Enfrifri ha efri wo. Mama, na suban be na madina dia. O sa akonya efri busu yim. Ene sei. Oba wo de ne betena fi ha. Enfie bebrebe ni. Akora bia nsu wo fi ha. Yente hwe. Sese wo firi mu sesi a. Hwan ne bedi wade? Ago free eh. Hey, putsa. If you break. What do we do? Blah blah blah. Mami ni o. Hey. Woni abema no so eh. Ampa. Come on, going. What's the matter? Family bano demo. Akuta debi. Puta. You can't be riding. Huh? My friend of mine. Uko jame abemu. Ube friend na ko jamo abemu. Puta. Pacho. Puta. Chifonta. Puta. Chifonta. Puta. Chifonta. Puta. Chifonta. Mama, asema wokan awodie unhu so obi akọ baabi akonya ba wo fom. Ana obi ene poyi mo chiche ba wo. Na na di awo ne ba. Enti wo nya wotre kakra. Engosi da ban. Mere me kan kire wo. Na na hima se. Men kan kire wo aso nti se. E do oba foforo. Mama, di one oba ahema susu mo ne de. Modika. Nemu. Mo hwe hunu se awo no. Na na betom yen. No mai ya dom amenya boba bema. Mama, awo ni bi mai. O se nhwe na nanom. Mama mesra wo. Minim se ha. Asam na wo kana. Ha wo. E no ba hema so ha no. Ha na konfront fanto nanim. Eti mi se mo mo emre kakra. Engosi da ban. Ha? Engosi da ban. Engosi se na nanom ba ya dom. Ene adwene ho ye. Na me na na hema de ya adwene ho. Ya mpre o. Ya ntiase nta. Uchumu tan ne betime ye pa. Ne do oba foforo pa. Ente adwene ho ye. Mama. Dia wo kire. Mama. Hey! Ma pa ku fo twene. Eden ya meko. Chifonta. Puta. Mini abana. Fineko. Uti nam kaino. Ese fineko peso eden. Ah? Fobu ya patano. Fineko. Peso ni mi huse undi mi abana be uti. Ah? Uti. Unda dole mi no was subima. So she said I know.
dam de if you know so ni nya ba ni ejina baby awo hyehyɛ dan no many biom hyehyɛ pata na ko so kana dwane aho hyehyɛ pata na ko Ashia. Just free ni hwa de o ye no. Ye ni hwa no ama ono pota no. Abefa wo ye dem ho. Ntempana da bibia ya na soafo no nyina. Eh sa nipa funu we. Sa kwa funu we hu nsuo. Free. Bechi amanya Ashia bi sakana fi na ye boto mi ensa o ah na fi de sibi abru na si ejina so no du fie wan twa kwa nyi nson kra de se na manta ya so mawura hey du fie Yay. ah nasen e wo sen ka omom na e wo se wo so agyan na nka wo se du achi Na aha, eno nso ebesi mu sen. oh mawura kasa ha ho he me kama tem krum hafo mo de ma no so amanfo nsem mu no e fa ho ben akaminya kwanko go tija no so na me so no da bio aya mo nim fi asam kakra aha de minimum ane se oba ne bema kwa afu mu a oba na soja na nka bema de wudi akire Aha. Enti oba na suja na bema edi akire. Na sesi a bema suja na oba edi acha. Edi waduane. se bro me so wen odonto da se wodo ato pen a ka do ti besi fom na wana hwehwe wiem Adana. me na menya kwanko tija no so Ha ho. Ai na konkonsa ya modasa. oh Enti we wo chia na nka wahwem na okọ. oh Afi na wo sa bebu sa de nti no wo beje asoa. ah enye konkonsa de minimum ane se oba ne bema kwa afu mu a oba na soja na nka bema de akire de first do fie yanko o se mom soja na wudi akire me na me kasai Krom ha. Me mpese wo de wani besame. Me kwa kan mo bekase me nipa boni ni. oh sha me de se me hu a ka o oh se me hia mo nka wo se oba mom na wo se wo soja na de bema na soja e na oba di akire de wo se me ka mawura be so ma ne Hawaii hey mama me kama kire wo me nka ne so mawura ma bunfu wai sire wa wadama besen Hwe wo hu masema. Hwe no wan kama sembi. anu no besen do fie Na krom ha me nu ni sa. ah do fie Wo hu masema kata wani na twam kọ. Oso edi wadi ane. menya kwanko tija no so e wo se ah mami wu sha Adokọ na me de me do besen na jam toa ne konkonsa nketenkete ha. hey ene de wo se na ni ne de wo se soja no oba di akire Sewa. Ebiase. Obi nton na kokọ bedie kwa. Ena nye de obomofo ani ji ho. Se ko be sore de suom. Akwati a suo. No ba wa ko yeja wajo. Ede na be fi. Sei, ina koye. Nana. I'm from Nana Biwati. Na so ye me nana. Nana.
Sisi ya said was here. Nana kunyo. Devin from I said, me could. Hey, From why? From the 9. Huh? Nana ya no togosa. Hey, Nana de. Oh, from the 9. And the Jania William. Ah, Anna Casa. Casa. No, anyway. Or then. Mommy. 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 Oba. Now, what is it? You didn't understand. Vale, dia nangwan wada. That's another let me see him. You know how dia. When you are not with me. Papa. Me dana unyana misara echemiti ade. Kafla. Now what you say? I don't. Dana nan was. Emma nsuo. Oh, nsuo dia ya. Ya, anu bincha. Ha de die guere. Oh, we di mi nkura no bone. Se mretentena wo kunu di free mu a me beta tranchen kakra yi. Me koye me ntimi san ma hwe obi o. Ene se me dwene ho se ene de me ba na ma ba be srawo na ma hwe se de ho sitie. Nti we di me ba ya nsra mu a sra. Je konto me da se. Hwe se de ho sitie. Fancy su sese. Me din ko mo. Eja konto. Me da se ne nsra. Wa ya de se odwene me ho. Na emom madwene ene matrimponi. Me kunu echi me nware biem. Me nye madwene se me wale biem. Esense me kunu na me don. Wo firi mu de na emom me ho kire me se oben me. Nti me de me nwale biem. Nti se ye yonko kwa na nsira kwa hwente akire dia ene me da ase. Ne madwun foforo ta akire dia me mom de me nware biem. Yo. We de nsiramu ana mba besrawo. Adwun foforo bia nta akire sa. So okra de wukuru ye nche, wukura woda kunam. Nti we de sisi ye no ye bibia enye. Nti nsiramu a Nemo ba sewa. Wanu mum na sisi mba ma adwene no ho pa. Kura no me pesa me wa no. Na me de me bo wa mani. Bani kunto. Asema na aka ne sa no. Akura wonan nan kanso a so wonan nan me kanso a. Ena wodi ne yedai. Jasa gudi no. Jasa mogoro. Jai. Kasasa. Dabi wodi ne yo yele sesei. Dabi nyesa akura me ba no twa. Misira. Wo so asese. Fasa adwene ntwakura ne tim kura. Nkyere na kyere bone. Me nkyere na kyere bone na wanyina. Kase wanyina. We waso aware.
Edo kese pa. Na won kwanka no mun konko pebi enwe ne sa. Manka ni nasa. Edo kese pa. Whatever. Na fogo crack one. Okay. Yajo. What is an cabe mantum? Now be memoir. No one me mopa. And cabe mete. At a wrench him out to me. A jar, a to me for him. Tell me, did you wire, dear mammy? Tina can miss me slow. What now for her dear? Say, think I but do me. Made dim eda ya medi ya kebe me fe kebe me ni je aye mani so we ya me nkomo yo we dey sanya bone na wo ba kura ni dia wo ahode be na wo dey kwa akodo nchechire we ne ade na sika be kura de kura wa de kofa apafo ami akodo ama na doto no me kan fudie no na da anafo mi mafuo no ayo mo ketua no anu ya sani yanka ani wose how be ani akire se wo be ba be fa de ani me a mesora no pa me a metwa aduane no gu kentim na masoa na me de abrew so da mo be hia aduane bia me a me ba na me de bia ba da bi se me so mitimi ku ha ba mu na me ho ye din wo de ha so de be ma me ko ade ya enam se mi pe bibi a firi wo ntino enka ene yan ha ho kra na media nkwa meye ne se wo de se wa be mame wonyini na so de be ma ware dia ene kanya asamfro ene afuo ndia kanya eda ho ma banyi konto se wo de afuo be mame didi mu a ati se me de me ba se wa ma wo se wa le no na me kura metie se wo wale me kura na nke chia bai na nka sukonuma na me fa ne ma wale me fa ne ma se me de ne cha wo se fa ne ya ba na se o mesum wa na so mesum asuma ewa no ana wo mpa ma se dabi san se hunti ene ni tipenso ne na me kura me mel me kura wale me kura na ene kura na baichia na ka sukonoma na wo ni mi bibi kura no me kura no na ni je me ho na wo na ni je ho se wo bre je ya ko to jai mpesa se nti wo ni di me ai eja ekom na de me ena me no nka na nye no so ntina me be fire no de kakra ntina me be fire kuntu se kofa enti se umfa aduane ne mame a ekom kum ne meba sa na wo kanu dia ene ya mesoso no nya dia metimi ade aduane abrewo ene mafuo no so nya dia metimi adane ama se ko ne kuku didi tabi nsa ko na nsaba so ti ene oyiwa yo pen no oyi ne esira kwani penyum pone fele hu wani wu asuko no mawe se me pena ono ka ka ta kwanye echiwade ni musuo ni dwi pa no mana dolly su sei no waju tima ma trasi nyina yekuro
Udie. Unyaluti muye kura. Openye konto. Yajo. We de me na mka asem no wo nkomo. Kasai. Wadama. Enkomo na idiye no. Ma peneso. Yo. Ani send your hubby ani akiri. What must say your hubby ani akiri. Sese no. Ye betimi akwafu makofa aduane ana. Aduane de mutimi aba befa bi. We kura de mo ha mo kura sa ede. Ha. Mi mu de bia meba. Nti meba mebrew aduane bia se de mu hia bia me bebrem. Nkonjo. Du bo sheso. Ese. Se wadu bo sheso no de meso medi medi eso. Nti fire kire kro no. Banchi o atosudi o ebrem bi da bia de ba che bia. Nti no de enha ho kra ntwa kwa ama. Nia me de beba. Ati. Kantai me de beguma aba. Eda wanu ase. Na nyame ado wo kira ehia aduane. Yo. Ehia banchi ne atosode. Ene mate. O de me sebi da ho. Na nanu mo ya adoma. O kina me brem aduane. Me hwe okwan yo. Oh me de beba. Du bo sheso o. Me se wadi u bo sheso no me so me di mbo sheso. What? Ati Me de beba. Why? Yo. Ati. Mesra kwan. Yo. Nanti ye. Oh, mommy. Samina misha. Namini mushe. Aso say, nani efiedi. Mama me watinka. Me wakono. Minti mi wari eja konto mani nyeye. Oh. Mama eja konto ti wo obeti mi awo amana yeye. Eti se me wari papa ya. E wa bra wonim se enya me pe a. Mama nti wo da obeti mi ada. Sewa. Wakasa wakoma so. Na wonsama kai nyina no metewase. Na emuda ho. Na wiase fodie ene mepachew ene nam. Na nokure ene akakabinsem ene tuagina. Ne nokure nti. Eni ntu betimi akasa wakoma so. Achire me se de wope. Efise wudi bem. Na eja kunto makame no munsem nyina achire no. Se papa wo ye nyina no. O fane se wo ye de chebe. Ye de boabe, e de hu me mopo. Etinka. O twa bibi aso. Aso panyere si da. Asame. Asembio.